Matanimu akosiasi Mijina era de Cristo so Na so shepi anshi masi Mijina opotenti so Na matanimu akosiasi Mijina era de Cristo so Na so shebi anshi masi Mijina no so Mijina Cristo so Na metumi akwa kosia si Mijina no so Mijina Cristo so To me, I'm Quanco, Yassi, original, Cristo, so, now to me, I'm Quanco, Yassi. Na opotentium no so Na matanimu akosiasi Mijina era de Cristo so Na so shepi anshi masi Oh Mijina opotentium no so Nimu akosiasi Mijina era de Cristo Srena Nananom Akwashe Enwechino Abusiano Atuasko Enso Eliamae Abusiano Wia Na Yamamoden se Ebekata so dia maye. Mensah no sumai. Na momfa no bra animo ha. Emfa maye. Mijina no su. Mijina Cristo su. Na metumi akwa kosiasi. Mijina no su. Mijina Cristo so Namaye Ikuni Mijina Cristo Mijina no so Mijina Nametumi akwa kosiasi Mijina no so Mijina Cristo so To be aqua cosiase Mijina Cristo so Ebesrena Ebusiano Atuaso Akwakoshe Uria nafe wakataso Eliamae na yatuaso Ebusiano
to your nine. Send your quaint to fool it to. Yeri to your nine. Send your quaint to fool it to. Yeri to your nine. Send your quaint to fool it to. Yeri to your nine. Send your quaint to fool it to. Hallelujah. Yes, so Jericho, Zion, Zion, Mensah, Ewana, yes, Jericho to send your to for it to. Yes, so record the night, in a group of to your nine, send your friends to for it to. There is a to a line, send your friends to for it to. So, there is to your nine, send your friends for it to. There is a to a line, send your friends to for it to. And you put it on, yes, it's so, Jesus, we shall stand and join the heavenly choir in the land. What singing there will be. What glory for the fame, what glory for the saints to share. Singing glory, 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 glory. What singing there will be. Singing glory. Face to Jesus, we shall stand and join the holy choir in the land. What singing there will be. All glory for the saints, all glory for the saints to share. Singing glory, glory, glory. What singing there will be. Singing glory, glory. Hey,
Asaurina, Yadiamiche, Besiyabo, Ayako, Hallelujah, man. Yadiamiche, Besiyabo, Ayako, Hallelujah, man. Hallelujah. Praise the Lord. That's the one I went when no one said, Omomodiana wants to answer my Ebra Bushiano Eshena Wakataso Ediamai Etua or Sumonoso Media the Nipeti to be brave Abeka Yensa na the Persia Fasa Kwa so na Yedawina Eddie. Edi kan members a ewo ha ina ya mama kwa ba wo Yesu din mu afei dekensa ewo ha ene ya ma menom dekensa ewo ha be sori agina won ya mama kwa ba kase pa oh dekensa dekensa o ma ya mama kwa ba ni ensura mo mama kwa ba erade ensura mo afei asori mpanifo a ewo ha ina so ebesre na wagina wona so na yeshira mo asore mpanifo ina all elders oma yeshira won kase pa erade onshira mo bebre afei eno echi no so yewo yen asofo a ofi new Tafo area. Any asofo horo we fi other areas and so. Bejina won now so. Na yeshira won kase pa. Bompata area enka ho. New Tafo, old Tafo ne other areas no. Pacho mama yeshira won kase pa. Afin eno echi. Bompata area asofo ni asofo mamefo a ebo hanso so. Yesena mojina monasto ni yeshira mo kase pa. Ame onshira mo ina. Ewo sa odo kase a mo yina didi a kire. Eno achi no we yenhia mo yimo no. Yewo ya nananom bebre a Erade domunti. Wabeka ye ho. E fasa akwa we so. Na ye yiwo yina a kire. Eye bedre. Amen. Nia odikai eye nana amankwa said odiom hene Erade adomonti owo hase. Eno achi ye nana ajani mbo aten utumfo yeredu hene ono nso Erade adomonti ebia sa etitiri weti bia no yebodian yebesre na mama Mensah so na yeshira mo Erade onshira mo eno achi yebo nana ekua nya kofrem poma odiom hema ono nso ewo ha ana yame onshira afi yesabo nana achiampoma enso so ewo ha sei nana mama inshira nana so eno achi yewo nana efua pena mai sunkwa ahima so ewo ha mama inshira nana so ebia nana ewo bia eno achi nso yewo nana Jamra the second na him so jase hene enso ewo ha ana Erade onsra yewo nana bafo akwasi amwaten the third Kenya ase eye akwamu hene enso so ha nana ema wakwaba afen no achi yewo nana Fatima eye mampon tin eye kronti ima so ha
ana erade onshira bebre eno achi no yewo soft penny something yaw anso enche oko eye kede say area head one mama Dora anope omo ha mama yenshira won kase pa eno achi no yewo retired ministers are dwumadie yi erade do abeka yensa patron be jana na so na yeshira won kase pa retired ministers asamoa osofu amabafo erade onshira mu ina wo yentem o yenhia mu yimo no yewo yankasa yan prophet Samuel Tetedokua oye area head ewo new tafo dwumadie nti owo ha o ma yeshira ne kase pa eno achi no yewo apostle Daniel Yaboa Ensafo Old Tafo area head pacho mama yeshira ne kase pa eno achi no me amidi dwumadie yi ho chiame no ye frame Osofo Ernest Kwabna Ado Kentin Krono district pastor Nia anopei otidwom se dwomtenania o hwe dwumadie yi na so eye yankasa yan area head Bompata Apostle Victor Kwesi ena ye maame Rebecca Asamoa mama yeshira won kase pa ono na dwumadie yi na esi ne so a ototo na oda da dwumadie yi se ebeya dwumadie yi ebe koso kama de ase erade din eni onyam afei mekane se area amabrasimo no oma yina yantini ensa wadofo a abeka yensa yina ho na yenshira won kase pa yame onshira mu bebre yetoa eye dwumadie no so Praise the Lord. Me pamacho my yenso. Praise the Lord. Ena metai kano ye dodo aye wa hei enye ho hallelujah ni. Praise the Lord. Hallelujah. Ye besre obia waba ebebo ayi se ode na koma ne na adwen beba ha. Pentecost asore ene abusia ene kabo mu ye yie o sha ye domo aye wa he ya me hu na asore dan aye bekom enso ahe mframa fa ye nyina ho eye very spacious ne sa ye no so nkire se ye ni nyame anim Bible se ba bi ye nipa mienu ana miensa be hia wo nyame din mu no no ho nti yaba pata ye na he nyame owa ha Amen no mente. Amen. Ti yesrese said ye kwasore dem a ye setie na ye boa na ye comfort ye ho na bibia ye wa no ahenso ye asore dem sa akosi se ye bepon awufu som no na yakosi aba ti ye pese obi ye boa yen na bibia ye wa no ewie mo nye papa ya sire nyame de enso sese ye ne nyina wo ne breso ena niema bi oho a ehia e wo program no mu a ye nkasa ye penentem akonti ye betwi afaso ye nya ne sa enti ye pese obi aboa ye ne niema nyina wa no doctors etufo say wotena se cha emwani padua yi mpomoden enti ebi oho ne ye sore na betumi a na wamia wani asore kakra ye tena se a na watena se kakra enyum na ye to a tubi na yenye ade ni nyina emfenhye nyame anuonyam na yemfa enya yen elder ene yen dofo yi ekwan ewo asomdwe mu ubeye nti ka amen na mentie hallelujah papa nyame onso bebre yede ya baba welcome songs edikan afre other districts and other areas or was COP Church of Pentecost baby biara ofi bai
Omodia Namumre Nimfamunyo Momra. Other districts and other areas, COP. Send you smart for Kayano, Esrese, Epodina, Munchimrika, Nemoye. Amen. Oh, Jesus, people, Will be praying. Other churches and denominations. Sorry, be our call. That is Presby, Assemblies of God, and all other churches. The best will be praying. Namuina kabum. Amonso modimunium abba. Say ebi waha. Say ebi wahasa. The best namuina kabum. Namudimunium abba. Ebi wahasa. Say ebini hadea na yetwaso yefre youth ministry and our children ministry abom na omodi omunyomu aba sentine say ya elder na oye area executive children ministry and afei osan ye district youth leader enti yesre na makabom na mo de munyo mo aba Jesus I be unenino
representing Krono District and Glorious Assembly. One come home now on fire, one you more Emra. Meaning no bedi down down. Oh, sorrow and fear. Samiriema to Makoni wa. Meaning no bedi down down. Hallelujah. Meaning no bedi down down. Osmono Ekosono Otafo Area Women's Ministry Leadership no Abeka Yensa Pato Baby Amobia Mamonsa Suna Yinshamo Kasiapa Yame Onshamo and what you know Yasa was Swami Area Women's Leader and an executive so Ewaha Ebia Mo Peda Monsa Ayinshamo Oma Yinshamo Kasiapa Afei, yes, our new Tafo Area Women's Ministry Executive to show her. Oma Yinshira Kasiapa, Baby Amobia Pedamonsa, Erade Onshiramo. Afei, Bompota Area Women's Leader, and an executive for Soso, Erade Adom, Amoha, Mama Yinshira Kasiapa, Sanso Nakwada So, Area Women's Leader, and the executive for Soso. Abeka yensa Mama yenshira won so kase ayemo mu shira wo nyina Erade enshira mo bebre sa odo kase amode nedi e de atra yenti amen baby a yedu no ebekenkan trosem na ya trosem a ebekenkan no
Ebehono of 1 Corinthians chapter 15, 50 to 58. Korinto for my edikai. Si dunum, chichemu dunum, kosi edunum ewotwe no. Obrofo kasemu no, Elder Charles Kumi ebeba bekan ede amaye. Na fei otwi kasemu nso so. Dickness gifty amwako abekenkan amaye. Praise the Lord. I read from the King James Version. 1 Corinthians chapter 15, verse 50 to 58. Now this I say, brethren, the flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Neither do corruption inherit incorruption. Behold, I show you a mystery. Ye shall not all sleep, but we shall all be changed. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. For this corruptible must not put on incorruption. I take it again. For this corruptible must not put on incorruption, and this mortal must put on immortality. So when this corruptible shall put on incorruption, and this mortal shall have put on immortality, then shall be brought to pass the saying that it is written, death is swallowed up in victory. O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God, which gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my brethren, my beloved, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. I take the verse 58 again. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Amen. Korinto for mama edikan no etidunum iyimwadionum kosi adionum wotwe ewo asantitwi no enuanom the American say wonam ni moja intumi inyanya nkopon ahinie na de epro no nso intumi nhye intumi nya de empro hwe merekamo ahintasem ye nyina renna na ye nyina besachira ntam so mpofiri mu totrobanto a edi akire no hyan wo hyan mu na wobɛhyɛn totrobanto na awufo no anya ne sɛ wɔn a wɔn broda na yɛn deɛ yɛbɛsachira na etwa sɛ deɛ ɛpro yi hyɛ deɛ ɛmpro no na deɛ ewuo yi hyɛ deɛ enwu no na sɛ deɛ ɛpro yi nyahyɛ deɛ ɛmpro no na deɛ ewuo yi nyahyɛ deɛ enwuo no a ɛno na asɛm a wakyerɛ no bɛbɛ mu wɔmene owuo nkunim mu owuo nkunim wɔ he owuo wɔn wɔ yi wɔ he owuo mu wɔ yi ne bɔne
na boni tumi ni mra asidanka onyankopon a onam ye Awurade Yesu Kristo so de nkunim amaye enti minuanom adofo muntintim mamu yihim monkwaso Awurade adwuma mu daa efri se munim se mo bra nyakwa Awurade mu enti minuanom adofo muntintim Awurade mu muyihim monkwaso Awurade adwuma mu daa efri se munim se mo bra nyakwa Awurade mu amen. Asemoye ina besori ejira na so na yato enyom akwantu bi ho a yebetu ina besori ejira na mo so bra edotufo no eboa ye na yato sa dwomoyi akwantu bi wo ho ayebetu Yankoswa enyina yenanso bra yetonsa afre Mama Rebecca Asamoah area head obompata ne hokani na wabejinem na wabompai prayer of thanksgiving. Jesus and I no pay say yeshimu waha ewo wakuwa Elder David Anyamesem Mensah na kwankwaje yi asia na ni awurade wonum asem a woka ya no eno na abemu saa wo so wonwom entina nipa mu nkosi daa
ebire bi beba won be free ni pedua ni mu ni pedua ne be pro na so bire bi so ba sa ni pedua eproi ebe fra anuonyam ni pedua empro eno ne ya hotoso ni senti na no pe se ye gina wani mu a ahotofo was sorry the Church of Pentecost for yenina ya kabom eka se anuonyam nka wudin sanse wo ye onyame tumfo ni awoka no ebab na ni awohye no so egina se anope ye huni ayehu ya ye ne woni ensa woso eye wanu masem na aka ye ni mo se bire bi ba ye be hunu ye hu animu ni animu a ye fra anuonyam ni pedua eno de eya wunim atiti bi enim ni suo eni ho ubebe pa ye ngani wo mu ni suo asasi so ohaw amanie atiti ni nyina be free yanso werade a waka no wo beye enti ye hie mu seyi a ye koso ade wani monyam maw ye koso ade wutumi maw ye koso ade wo kase ye maw na ye kase ni werade wo ye ena eye anope koso ade wo hene sansa wo ye hempon a wanim ni wachi obi ni ho ishiraw kanfo tontomo hye wani monyam wo ba Yesu din amen. Achama brasimo yenchase when my rade on shiraw osomono ekosono erade ede nana adwoa echa ahima kokopen hima abeka yensa oma yenshira no kase pa nana erade nshira baby ayedu no ibetie yen elder David Anyamesem Mensah ho abakwasem ti obusuani a ogina mu dia ma busua no ebeba ebra kunani emma enafin maame ani asori no wonga ebegina mu ama oyina ACC ho biography by family. Biography of Elder David Anyamesem Mensah. Then I heard a voice from heaven say, "Write this: Blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, they will rest from their labor, for their deeds will follow them." Revelation chapter 14, verse 13. David Anyamesem Mensah, popularly known as Clergy, was born on February 25, 1981 in Odio. He was the 9th child of Reverend Paul Anyamesem Mensah of blessed memory and the 3rd and last child of Deaconess Margaret Kobe. David commenced his education at Brothers and Sisters Preparatory School, Kumasi, and was later enrolled at Christian Preparatory School, also in Kumasi. Upon excelling in his basic education certificate examination in '96, he gained admission at Konongo Dumasi Secondary School. Upon attaining his SSCE, David decided to further his education in computer literacy due to his high interest in computers. After attaining a certificate in computer literacy, David decided to climb higher on the academic ladder, so he enrolled and obtained a diploma in music at the University of Education, Winneba, in 2006. In 2011, David married his teenage sweetheart, Mrs. Stella Anyamesem Mensah. God blessed them with 2 beautiful daughters,
Sasha and Michelle Anyamesem Mensah. From the moment he embraced fatherhood, David lived with purpose and unwavering devotion. As a father to two spirited and kind-hearted children, he found daily joy in bedtime stories, school drop-offs, school activities, and heartfelt talks that shaped their growing minds. His home was a sanctuary of warmth, laughter, and grace, co-led by his beloved wife Stella, a partner in love and faith, with whom he built a life grounded in compassion and mutual respect. David, while studying, decided to open an internet cafe in the early 2000s, and as such, he established Sunrise Internet Cafe at Odium, which he was the CEO until his demise. Later in life, as a businessman, David decided to establish a trading business where he would travel to Dubai, purchase merchandise goods, and sell them, and had become very successful to the point that David was making plans to extend his travel business to China. He was in the process of acquiring documentation to travel to China when he met his untimely death. David loved the Lord due to his Christian upbringing. He worshipped and was the presiding elder of the Church of Pentecost Glorious Assembly, Kent District. As a church leader, David was known not just for his sermons, but for his service. He didn't just preach kindness, he lived it in members' visitation, youth mentorships, and open door hospitality. Every Sunday, his voice carried through the sanctuary with conviction and gentleness, touching lives and cultivating community. To many, he was a spiritual compass, helping others navigate both celebration and sorrow with wisdom and empathy. Despite the responsibilities of leadership, he remained humble and approachable, quick to laugh, always ready to listen, and profoundly present in the lives of those around him. His faith was both foundation and fuel, guiding his decisions and anchoring his heart during moments of challenge. David believed that the measure of a man wasn't in achievements, but in the lives he uplifted. And by that measure, he was truly remarkable. David loved his family, both nuclear and extended, and he would do anything for the family. He was the glue that kept the family together with laughs, kind words of encouragement. In his effort to support and be in the company of his family, he met his untimely death on June 29, 2025. If we live to the Lord. If we die to the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. Romans chapter 14, verse 8. Kwekweje, we will emulate all your moral excellence you always imparted on us. Kwekweje, we will forever remember your love, caring, and deep appreciation as you take the lead to be in the bosom of your Maker. Please know that all your loved ones have tucked you in their hearts forever. Rest in the heavenly peace of the Lord. Amen. Rade Oishra. Afei, etie tribute ahodo edidi soe. Nia ojina mu dia ma okunani no ebeba
afei no akyi no mmɔfra no nso atoa so ɛwɔ saa kwan no so nti mmɔfra no bɛtumi abɛn yɛn berɛ a ɔnani no ɛne ne nkurɔfoɔ ɛbɛyi mmɔfra no bɛtumi abɛn wɔ saa kwan no so ɛno akyi na ne maame nso so atoa so. In a world that often moves too fast, there were those rare souls who reminds us what truly matters. My husband, David Anyamesem Mensah, was one of those precious souls. A man whose love radiates through every corner of our home and every moment of our lives. On the 29th of June, the girls and I called you together after church and were hoping to have a normal conversation and family fun time we normally have with you. When the person on the other side answered the call, we all shouted, "Hello," only to be greeted with this painful and cold news of your demise. If I had known that June 2023 was going to be the last time I would set my eyes on you, I would have hugged you more tighter and longer. As a husband, you were my anchor and my adventure all at once. He loved me with consistency and kindness, weathering life's storms with grace and celebrating his joys with enthusiasm. In his eyes, I saw not just the man I married, but the partner who chose to love me anew each day. He listens with his whole heart, supported my dreams as if they were his own, and created a home where our family will forever cherish the memories made. As a father, he embodies the very essence of unconditional love. His children didn't just see him as a provider, but as their champion, their safe harbor, and their greatest supporter. Whether he's teaching life's moral through patient guidance, celebrating their victories with genuine pride, cheering them even when they were not doing anything extraordinary, or simply being present for their everyday moments that shaped their world, your devotion shines through. Kwaku, you master the art of being both strong and gentle, showing our children what it means to love with your whole heart. What makes him extraordinary isn't just his big gestures, but the countless small ones that weave the fabric of our family life. I was the wife who had so much peace, even when I was far away from my husband. I would boast of your faithfulness and commitment to other women. He is a proof that real love isn't found in fairy tales. It's built in the daily choice to be present, to be patient, and to put family first. Our home is richer because of his laughter, stronger because of his commitment, and warmer because of his heart. To my husband's memories, thank you for being the father our children deserve and the partner I cherish. You are loved beyond measure, and your legacy of love will echo through generations. Tribute by children. To the first person that was our first supporter, and to the first man who ever loved us, there's not a day
that we don't miss you. Your horrible singing that made us all laugh. Your love and care for us. There are so many memories that won't leave us, even though your time on earth has been shortened. Memories like time when we would tell you to take us out, even when you were tired, or when the event had nothing to do with us. Your horrible dad jokes that always somehow ended up making us laugh. Times when you would call us just to hear our voices, not knowing that a time would come when we would not be able to call you or hear your voice again. That a time would come where we would look at your picture and wish that we would have talked to you more than sitting away and giving our attention to something else. There are no words that would be able to describe how much we miss you and how much we want to get our last chance to properly say goodbye. From your daughters, your family, and your home, we love you very deeply, and no matter what, our love for you will never run low. We know that you are in a better place now, and we hope to see you again when our Savior returns in His glory. You are forever in our hearts. Your loves, Sasha and Michelle. Nisra bebree. Emano ewo. Enyom tietie bi on pese. We know how much that Akwaku loved to hear us sing. So we want to sing a song to him one last time to show him how much we love him and how much we miss him. Early morning, there's a message on my phone. It's my mother saying, darling, please come home. I fear the worst. How could you leave us all behind? There's so much to say, but there's so little time. So how do I say goodbye to someone who's been with me for my whole life? You gave me my name and the color of your eyes. I see your face when I look in mine. So how do I say goodbye when I couldn't? You always saw the best in me. Right or wrong, you were always on my side. And I'm scared of what life without you's like. And I saw the way she looked into your eyes. And I promise since you're gone, I will make sure she's alright. So how do I say goodbye to someone who's been with me for my whole life? You gave me my name and the color of your eyes. I see your face when I look in mine. So how do I say goodbye? So how do I say goodbye? How do I say goodbye? Tribute by Mom. Precious in the sight of the Lord is the death of his sins. Psalm 116, verse 15. I was blessed to have you as my son on the 25th of February, 1981. We shared thoughts and ideas together, and I enjoyed our relationship as mother and son. You respected and loved me as your mother until last breath. You were loving, respectful, kind, generous, and faithful to all those who came close to you. Kaitre, as I always called you, I love you sense of humor, and you never turned down any request from me. Your services to me will never be forgotten.
There was not a single day we will not talk to each other. Even on that day of your untimely death, I called you and we talked. And you promised to call me back when you got home. But that did not happen. I never thought you were going to leave this planet Earth before me. You have left a big hole in my heart, and the pain is so severe that I cannot bear. I do not think I will be able to come home without seeing you. You were a son, brother, friend, and an angel to me. How can I live without you, Kweku? My mind cannot comprehend it. Kaitre, if I had the opportunity to bring you back, I would do so in a second. I still cannot believe you were gone forever. I'm so honored to have had you in my life for 44 years. You will always be missed. Rest in peace, son, till we meet again. Amen. Amadwade onso bebre. Yefre enuanom no. Na omoso omodi omodi aba. Nia omoka de afa omonuano ehun. Eno echi asore no beto aso. Tributes by siblings. Precious in the sight of the Lord is the death of his sins. Psalm 116 verse 15. We are 9 siblings. Constance Anyamesem, that's our sister, is the firstborn. My name is Fred Mensah Anyamesem, secondborn. Richard Mensah Anyamesem, thirdborn. Mavis Mensah Anyamesem, fourthborn. Millicent Mensah Anyamesem, fifthborn. Benedict Mensah Anyamesem Mensah, sixthborn. Linda Mensah Anyamesem, eighth. And then our late brother David Anyamesem Mensah. May his soul rest in spirit, in perfect peace. Our dear late brother David was the last born. Our late brother was a kind-hearted man, interactive and used to create jokes here and there with good smiles and laughter. He was a hard-working businessman, traveling abroad to do his business. He was eager and willing to help people with all that he had. A very affable man. Your presence may be gone, but your impact among the siblings remains. Your love, laughter, and legacy continue to inspire us. You may be gone, but your spirit lives on in our hearts. We'll keep your memory alive by living out the values you embodied. Kindness, compassion, and strength. Our dad went to be with the Lord about 3 years ago, but your seamless contribution and knowledge helped us to give our dad a befitting burial. I remember I used to call David, can we arrange for the towels of our dad's tomb? And David would say, brah, okay, yeah, I'm going to do it. How about the monument, the effigy? David was always in a hurry to help us to do it. He's so kind and he's so helpful. Dave exchanged pleasantries with most of his siblings 2 months ago, not knowing that was the final farewell. I was in my office and then I heard a knock. I'm the Northern Sector Manager, Republic Bank. I heard a knock and then I said, come in. David came in, I'm coming to see you. But your staff are preventing me from coming to see you. Why? Don't they know you are my brother? So David, don't worry, the protocol. He was nice and say it's a protocol. Not knowing 2 weeks before his death, he was coming to say a farewell to me as his brother.
David exchanged pleasantries with most of his siblings 2 months ago, not knowing that was the final farewell. Weakness is the effort of our hearts. Your words soothe our sorrows, heal our wounds, and drive away our tears. Rest in peace, our dear brother. You will be deeply missed, but your memory will forever be cherished. Amen. COP, Kenton Chrono District. Tribute by the Church of Pentecost, Kenton Chrono District. Psalm 116, verse 15. Precious in the sight of the Lord is the death of his faithful servants. Amen. Yenam akoma drudru empo a aseda edi echiremu and a yendi yenua tofo Elder David Anyamesem Mensah eho adanse. Oyo sorosoro nyankopon na esomfo a na ode ahonfama esomoye. Oyo Kristo no kware osrani faduma na ewo asori the Church of Pentecost emo. Anyamesem Mensah wo no eto the Church of Pentecost asori emu na watete no ewo Kristo som gidie no emu a emu ena onyiniye na wafia pema hankro ede okro enson ena ogina nipa nyina ni mpa ni gidie mu eka ye wabra wode ne homa Kristo kra osofo achimjima ebo nasu achimjima osofo achimjima ebo nasu ewo ensium wei ena ehye na hofama ene osom kase a na ode som enipa ene onyankopon titiro no ase netima na owo edema awonto atoaso a edidi so no eda edi pefe na wo afi impimienu ene mienu afi impimienu ene enan 2004 ena ohye ne somfo adwuma ase wabra osomoye se Sunday school church ni na otua gidie no ho abapa ewo mofra bebre akomam na wafimpim yenu ene eduba akono emu ana erade enam ne mpanimfo so esa pagya no ebeye no osomfo bema anamoa na odi ahombrasie papa ene tu ho ache esumu wode ahomfama pa ene mudie esomoye se onokwafo a onam so eba besom the Church of Pentecost BK Arthur Memorial Temple Local Assembly ewo odiom no se sikaso hwefo church openi na wosa osom no mu no ode onyamesuro ene osoma emuda ho fan ena ode ye n'adwuma wo oforisi obosome eda etoso edunkron afimpinu ene dunwotwe no emu ena onyankopon enam ne mpanimfo so esan ma ne so bio ebeye no asori penny mechire this time we no elder na ode ahonfama na wahyemo kena foforo kra ene ahonfama ne tu ho ache ena jesa ofrei editu na osomo yese Kenton Chrono Mensah eye the Church of Pentecost omofrakuo no anodani na ohwe se amofra wodo a ewo Kenton Chrono District yemu nyina omunyini ye ewo nipaduam ena afenso onyamesuro eni gidie mapa emu ewo district no mono eda Anyamesem Mensah ekuta dibia bebre anase dibra bebre obra oba be free mo no ono ena na oye Glorious Assembly
presiding elder. Onam honhom ene nyamesuro ene gidie mapamo edi dua honhom aba bebre e woni papi emu. Efri bra onyankopon ehya ase pagya no ma obeye agya no. Odi eni da ho ena etena ase se agya osomoye wabra otu ne ho edi che oman ene na sorry. Na ne soma wosomoye no ekoso etra Kentin Krono district a ekoma area mpo ebi eson won so. Anyamesem Mensah na onye obi a na oye obi a okuta dibia keke ana abodin keke. He was not just a title holder. Na oye echa, na oye nhweso, na oye ochirechireni, na oye ofutufo, na oye oyonko. Obama onam ahombraseɛ ene onyamesuro mu ede kyerɛ kwan ya fa so ampara esom sɛ Kristo ɔkande din. Ne soma wɔsom yɛ no ɛnyɛ kasɛmu kɛkɛ ne mum ɔsom ama obiara de n'ani hu sɛ ampara wɔde afɔrebɔ ene ɔdɔ ɛna ɛyɛ onyankopɔn adwuma. Ɔyɛ adwuma no obiara ani nyinaa ehu yɛ na onam ɔdɔ a na owo edema asori eni nipa nyina mu ema enipa nyina enya ne so emfaso ebebre na ho brase ni nyansa eni ni gidi ana ehihim no eye nhweso edema nipa bebre a wote ase no na wonimu no yeguso ye kai se asase so ya hwere no nanso ye wo enigye mu se wajja ejapadia papa ewo echire ejapadia eye Kristo som gidie no mu ejapade osom ene ahomfama efin bia ene nkekaye bia enim ena ode asom na sorry yenam ne sompa wo som ye no so ene ne pa wo ye no so agitum se ampara wasom yie na yenam so ebeti na namo nso achi osom ye na okura ni gidie no mu ekopem se oje na homia etwato de ye osrani kase ewo Awurade som mu okopa no wako americano wetu gidie no nso wakra. Amen. Yo, ede radias bebia odi ababedu. Yetie ye Elder David Anyamesem Mensah ho abakwasam no yete se oko konongo odumase SHS. Ti sabre numu no onga wano wonko ye no ene students ni bi ne afoforo pi ka ho a waba. Ti ba bia mo bia patro mo so nya no mo so na Inshiramo, all students and co from Konongo to Kumasi. Erade onshiramo bebre. Onshiramo. Baby yedru you know. Ompata area deacon Oha Elder Edusei Francis. Erade onshiramo bebre. Baby, I do you know? If it's Anyamesem, hallelujah. The best now there was so affirming. Bra, if I bet Anyamesem we. And that war, if you made the Cassia, you mono. I saw Otum for Yankoponi. The best say more Muciano, on found fat side of her, Mamma Benua. On fame wheel side of Nabishramo. I saw two for Yanko when he said, or Yensia Mukasi Yimono, Yankasa, Yesumafo, Yen area head of Bompata, Apostle Victor Kosia Samoa, Erade Befanaso, on the Akasa. Obey, Mamian Fans and Bocasia, Asiana crying. Praise the Lord.
Yamaye nyina ye ho hyeden ne titiriw okunafo mofra ena enuanom ne abusua ene asɔre no nso yɛn a yɛhyia ha nyina enya ne anka yɛpeni sɛ ene yɛbegya yɛnua dɔfo elder David Anyamesem Mensah ekwan nanso yɛmpanyimfo aka ma yɛate sɛ ahabanmono wɔ hɔ yi ɛsan hɔ a etwumete wabra ahaban a adwan ɛsan hɔ na ɛnteɛ enti nea abayi ɛnyɛ elder Anyamesem nko ɛna sɛbio wadi kan awu abusua yi mu ebinom awuwu dada yɛn nyinaa yɛwɔ ha yi yɛfie yɛn nananom ne yɛnuanom ne yɛadɔfonom pii awuwu kɔ ewuo bia ɛya odi 100 years kora no wu a ɛya ɛnte sɛ ababunu a nka ɔyɛ somakorɔ tinia yawo yɛn a yabɛtu wɔ wiase yi mu ni na enye nyame n'obo owuo me nipa ɛyɛ yɛn ɛne yɛkotie bɔnsam n'owuo bae na sɛdeɛ yɛkenkan wɔ Korontofo nwoma edi kan etidu no monchichemu aduonum kosi aduonum nwɔtwe no asedanka onyankopɔn sɛ wadi owuo so nkonim ama yɛn bibifoɔ no owuo papɛ na yɛpɛ obi de ahyɛ no ma bompa ye asem yi ba ye yi me so nyame de esan se me ba ha kakakra na mfie mienu ni na safu glorious no me ko ho no mo ye we ni ameka bia no aye no pepepe ebi ho no mo a me hyede tuka akọ a menkra na me hu se oyo boafo setie ho brasimi enti din e da ne so se Anyamesem no ese no na ne aye ka ne tietia ne se wa wie ne breso adwuma se de ye kafa David ho se na David osomoe se de awura de pawie ye no oye de ebe okokodai enti ne bre na aso ene nyame afre no nti awe cheche nsem we beboa me ne wo na nyame a ye nua be ma yi hu no a osomo no na ye kan ne ho abakosem ne adanse ya tini nyina se obi obekan ye bia kan ho asempa na wunimu no a obehu se adanse e di wo ne ho no eye pepepepepepepe na menimu se wantie ne keke ne yema bi e wo no ho a ofa o de ba obere be ye yie no fa obi a okabusua bom ni obi otete abusua obi a oya smakro owo ne body owo ne structure onfa ne structure ne body ne hunehuna o de bre ne ho ase yesiti me gidi e kira me se abofo agye no kwa awurade nkyai ma yeye wa ha ye ti ni si o wa awayi ne were acheche na ba bia wakoro no se ye wumpo na wokoya ka wo mahada entitie nyame asem na emwa ebia na wanhia me saa kwan yi so da enti eye ya Pentecost wa yi na wabai nyame beche wade amen na no omre ai obeche wade waba bebua yi obebon so aboa esasa asotro mienu mani han ya hwiri nipa na ka san aba beda ye so a eno de nyame mpengu ti obebua ma yatu aka nyina aba afiri ho nanso saa moa na chi no nyame wone a ebetena hoda ama amen yo yenkenkan Luka ensempa etidumienu chichemu enan ene numo no Luke chapter 12 verse 4 and 5 Mama yentie nyame asem brofo no I tell you my friends, do not be afraid of those who kill the body and after that can do no more. But I will show you whom you should fear. Fear him who after the killing of the body has power to throw
you into hell. Yes, I tell you, fear him. Let's say amen. Amen. No from do. Na menam fonom mesemo say monsro wan a wokum honam na ye akiri no oni biribiara obetumi aye bio na mekire mo de monsro no monsro de okum wie a owo ho kwan se ode beko akoto amanehunu ekurum ane mesemo say oyi ena monsro no amen. Yesu na okasa yi se maye nsuro owuo a ekum honam yare a edi owuo ba ene obonsam a enam ne so ma owuo ba ye no maye nsuro no tinya mekasa honam atodin. Fear God and serve him faithfully, but not Satan and death. Can I mean to fear God and serve him faithfully, but not Satan and death? Aha. Suro nyankopon na som no nukurem na ensuro obonsam ene owu. Menkasa owu ba kokohia no. But ukoshiano wankoshiano obreba ede obekọ enti former chairman Apostle Professor Poku nyina kan se enye yare enko a ne kum nipa na owuo ene befe nipa kro na menene ya adwen esan se obekọ hospital akoto obi a oji na wuani ukohu se de ohome tubes ne pipes yade awurawura no na obre na odaho na obi a ne ho dendenden ose me kwaba pressure bibia ye all right na wa ama na kire se eyampa se owuo ene fe ni peko na se wo ye awurade de a se de ye all kind tribute no emu ba akokan ye no Romans 14:8 no yati asene ye awurade de a ye wu a ye awurade de a obi antena se ma ne ho enti se yati ase o ye wu o ye awurade de a na mom se woti ase na wo ye awurade de a wu a untumi nya ne de a enti edahoma say you make a good decision today if you have not accepted the Lord Jesus as your savior and master. At the home on that say, Usi a Jinaya papa, son say, Owui, and your Bakufu new. A woofo whoop be a chick near well who radio wooye. And none I yes to Kayan. Yen Sroni Okumuhanam, Yen Sronia Okumuria, or what to me say, or the Accra, a cock a man who crum, Anne, or none I mesemo say, Monsieur. Sa owo ho asem ye hwe Luka hwa etin wotwe a ne nchichemu aduanan enkron no a meka ne ho ha kire papa panyini bi efra ne yaro a brofono se Jairus ne baba yare na yare enu odenti omosoma se yenkonko fre Yesu mra na o mesa bofra ne yare ma no Yesu obi ehia baby obeko biare dom tusa ti Yesu kwa na obabi emoja gu no mpinhia dum ye no so ye na dwense onya kwan bia ode benya Yesu na embom obebọ modern se obekọ akoso na taade ano na otumi so Yesu ataade ano na ogini se ni moja egugu no no ebetwa Israel mono moja gugu a unko nipe wa moja gugu nti no Israel mono yase ho ntinti isa wo cha ba bia ma moja gugu oni twa ansa na purification amount na wako enso obai enti ampa okoso Yesu atade mu no ni moja no etwa ate na Yesu tin ka se ahodim bia firi ni mu ana Yesu ka se obi akame
Ana Peter kwaka say Awurade edom yi dɔso ya kyere so Peter antene a Yesu kan na Yesu si da bi enye so obi de ne ho aka me keke tumi bi afiri me mu. Oh, praise the Lord. Oba no di suro any apopo because moja gu no aba nipam and krokro ni say Yesu wan suro akoso natade ti se moja gugu na ayese ohonte na ode ho koka obi a na wa ma no so honte enti oyi ne ho kire Yesu no na Yesu ka kire say ensuro. Hallelujah. Ujidie acho. Oh, praise the Lord. Yesu enuru Jairus fie ne yabeka kire ne say Jairus said, "Oh, my papa non sign and a banana." Now, yes, you can say, "Oh, the Gidiara Obano Muye, Wada or Bessoy." Hallelujah. Yes, you could do her. Yeah, said, yeah. Yes, you pam more than a few and a car or no, yes, you Peter James in the John. And a Papa Jaro and a erect. Yes, you coin or saw a buy 1 hour where we were no almost. Yesu se wadano omo serem. Yenia Anyamesem Mensah David. Nyame anim no wada. Amen no mente. Amen. Bisi nyame anim no wayare ebe. Wada. Nyame anim no wada. Yesu saw ne sa talita kum. Abayewa me so say yare ebe. Sorry. What can Bible say? Ne honhom no a epie koya edi owu ba ye no ne honhom no e be hyɛ ne mu na at once sorry. Hallelujah. Owu ene sen owu ne se onipa honhom na wo kra ati mu no afiri wo mu kɔ ne aka eye body a yetiti mu yi no eye dotie okra ne honhom ntena ade a ewu mu ti esese etukɔ. It is our question that 29th June. Yet, ya for the penny new one. Say, Brenoa. Emma opie a coin. Hallelujah. Now, said ye any mono. Nyame, Aman Tanabia. All home, a free in a brim. Not all chain. Bible, I can't. Oh, sorry, I want to say, Bebre. And only I will chichi. Ya can count Thessalonica Mama Edica 1990 Mudumi and San Accra. Now, Osman Paul, can near Ebesida, Jesus Maya, a Tosumi, no, ah, your friend of rapture. It was saying, Yana, my better that. Sa Nano Paul can, and not Oka Uwu Watson. And to die Christ of Peppa Bessins in Remo. A bedroom hon, maybe no more who are yes, you are or more crane home, every kind I can ye home at ye. And a break run so ye benye binomoa or titia set to say, to trust some cassette. Sassamui, young fancy chichi, ye ho. Now Christ, but since a real one. Now, for penny no share to Trobentona, trust some say. Christo mu ewufuo no ebedi kan asore ansa na yega ye tete ase a ye nyanka saa owuo nhweye no hwero samse ye nipadua yi a ewuo yi ebesesa. Oh, praise the Lord. Na agi nipadua enwuo enyare empro ensei na yenso yetu akohia Christ ewo wiem. Adenti na wanga edi kan ewuo no be sorry. Ene say omo wuyi no omo kra no ne honhom no Awurade nchen dada. Enti bra Awurade ba wa besense wiem no honhom no yen yete honam mu enti honam yi entumi hunu saa honhom no. Jesus de ye be hu no esan say oba be fa honam we bi tina mu te say ye na owu sore ye no ode honam a entumi nwo da honam a enyare da honam a empo ne sore e de forokosoro saa ni padua no e na onyame ahye ye bose se ye tra ha ne aginidi se owu de ye beko se Yesu be ba beto yen anituaye o saa ni padua yi a etumi yare na etumi wuo yi
na etumi puro yi no ebesesa na fa nipadua enwuda na wokenkan a Yesu se yebeye se abofo oh hallelujah adofo no kwasempa e ho ne yeka kire wi ji a obeje de ne ji a wonyini ensesa no kwasam e ho ne beya ma wo se obeje die na waye ne nyame ahyew se yesa ji Yesu di eno de eba ne sa unnu ho da se ye wo eba ewiase otumfo nyankopon onko ye mboa ni senti Hebrew fongoma no etimienu sa asem no eya medadodo ni nchiche mudu 9 Accra no tie nyame asem Hebrews chapter 2 verse 14 no o say enti sa ema no enya honam ene moja kro no ebie no sara ana ono so efa mu bi ono no ene Yesu se onam owuo so ebetu de owuo tumi a oni obonsam no na waji won a anka owuo huhu nti woye nkoa ena wote ase nyina na mpara enye abofo ena Yesu so wo mu je won na emom Abraham asefo ena oso wo mu je won enti ehia Yesu se oseni nuanom ade nyina mu na waye moburuhunu ene no kware sofo panyini onyankopon afam eneoma no emu na waye oman no ebone ho empata amio na enam se ono ara hunu so a oso no hwe yemu amane enti no otume bua obi biara a oso no hwe praise God that is it ti Anyamesem na me hwehwe se ye ya de edin Anyamesem no to ne so bi a na Sunday school na Anyamesem wo ne mu pa enti ene ye kenyame asam akira wo ama ye wo moa ye kenyame asam akira wo ama ye wo nhira ama ha asiwie na daachi nso wanya heaven akọ hallelujah ti wanga wa honhom wo awurade nkyɛn dada no omo ba ye ho enti ba bi obi ewu ibia se de nyame aka owuso de tumi ni nti na no wanga ya se aeroplane helicopter kɔhye won yi baby bia obi breki ye bia no wanya top mu ship sinke ye flight ehyehe na nsan se de yetete baby obi ewu yi no onyame otumfo se obema ni padua foforo asore na afi won a oye Kristo mu awufo no on benya body and only the first resurrection ama ye hu ene tuaye na yen a yeti ase no yen so asesa na ye tufiri ha akoshi asa aforo obi hallelujah se o wo soro a te se o hwe bosome a onye e ko bosome so o mutwa ya sa ase imponini a eye kitwa bi te se ball te se bosome na enti Nyame aka se obeye no wo ye nipa e menye wadwendwen wa ya broso hallelujah so on be sin se wiemu a ewi ase ne ye kitwa bi kurukuruwa baby obi ewu ye bia ne kra ne honhom no be locate by the power of the Holy Ghost ama ongenye ni padua ebro oh praise the Lord we ne yen ani daso we ne yen ahotoso enti na Paul ka se ebinom se ewufuo besi dan anyane ana o ka se ade bia ye dua no ebi kan pro ansa na afifi da onyame na ma dua na ya dua no abako a ope udua buro a ebefifi eburo udua banchi ebefifi banchi ena o toa so aka se ye woni padua ahoro wo ho ye wo osoro ni padua ena ye wo fom ni padua said ye di kan ya hye fom ni padua say ye gi Yesu di a osoro ni padua no so ye bese amen tie nuan okọ atweye mu a otwaye sade ye yanche na ebeboa ye nyina no sansem bisai ye fra no life's ultimate questions abrabomun se misa etitire sa ensem bisai nipa bia wo ha dabi na ba ko aba wadwene
Now, Kuhua. Near the kind. Where did I come from? Nipa ye free. Number 2. Why am I here? Me worry sesame yeden. Number 3. What is the purpose of my existence? What is the purpose of my existence? Asi amiti kura botaye no any saying. Say me go school, ma ware enya adwuma, ma wo ma da busia, ma me koba. Ni etwato. Where am I going from here? Me free ha, me kohi. Ti sanse me set teaching. Ni muya ya eye no kre. Ni nyina e wo nyame asemu. Hallelujah. Ye free nyame mu ne bai. Bet asode bonenti. Ya bedane bonsamo ne nko a. Ti nipa bi oba ne be ma wo no. O ye de bonye ni. Onya de bonye ni se wakowi ade. O ye de bonye ni se ye de awo. San se Adam be ye de bonye ni ansa na obewo. Ye firi nyame bet ye bonenti. Ya yire firi nyame ani. Me wa hata me ye den, me wa ha se me hwehwe nyame akiri kwan. Me wa ha se me gi Yesu Kristo di. Amenyame awo me foforo. Ama wayi me bone ne ko. Ni ayawo no baako no obewu mienu. Ni ayawo no mienu no obewu baako. Ase ne se o maame no papa awo. Eno nka awo edikan. Esese o ma onyankopon wo. Na wonya awo etoso mienu no. Enti wo ayawo mienu saa no. Owuo baako no e de honam wo yi a yen elda wawi firi ha. Onko helda. Onko wubio. Onko ejame nchen. Ameyo. Enu nti na ye wa ha. Ti wusisi adan wotwe ka oha ensase nyina ya wodea ejapade nyina ya wodea na ne ameka yi wan hwehwe awurade amfa na nya owurade waje nkwa na owuo no obewu yi 2025 years ago wa ma na anyu ne ankwa eyewo a utumi nyanya me ba sansa ya tworo John chapter 1:12. One agi Yesu no bra no ne nam Jerusalem Samaria ne Capernaum no. One agi ni dinti ye no. Bra ye fa ne kosoro na wagya ne din wo wiase no. Ye mienu nyina no. Wa ma ye tumi se ye nya Nyankopon ma. Ema enya ne oba ne be ma wo no. Ema onyame na awo. Enti anu nti na ye tiase. Ye hwehwe Awurade na ya somo no. The purpose of my existence is to glorify God. Nipa biara sa wote enye sika ne bere nkoje sakawa kojina kwan ho twitwitio sa wo beje nkrofo agapade esese wo ya ade a ede mfaso ne nhira ebebre wo yonku nipa ede mfaso ne nhira bebre wo yonku nipa ma ne saso obeka se nyame yeda wase o nyame nhira wo nti Paul se ono nti Yeshe nyame enmonyam. Unti glory and honor must be ascribed unto God. Hallelujah. As I say, some the purpose of God now was shame nyame enmonyam. Where am I going from here? Me free ha me ko. Me free ha. As I say me come ganchen. Esan say, eho ena me fi. Ah me bae. Yenka amen. Se wan kwa gya ne nchen dia. Ene na kire say, why ye oyiraba na anopai sade me hwa wo kama wa ha na onyame ama wonkwane adomo yi me hwa wa hell pa de ensew hell ensew ka kire obi ma mentie enti nko ho ka kire no ba cho kan ni tweto pa ama no mame enti manye den aha ye kan obi wa ha ebi afia ye beba no na anto no ye nimu ye mmere ene nkwa mmere ye nyame ahyama ye elder nya 44 years ebi obi beka se wa anyini obi nso nya no no so ko eno so ye beka ne sen enti abafo no mu ayehia mi wie nyame asem kan ye nkɔ ne Isaiah etwero ye mfenwie onyame asem yi amaba a wo ba ha no
I am fast walkers here amount. Would you make ya him on Sana Mehe, him on Sana Mehe? Oh, Yame Unshrawo. Yanko Isaiah chapter 55 no. Na yankai in free in Siano. Isaiah 55:6. More here Erade Brea Wama Huno Monfra no Brea Obeno Ma Obone enane ne kwan inya Neni pehuhuo enane najene inya Na onsane emra Erade enchen Na ne yembe hihye no amano Na ye nyankopon no enchen Na ni fache a ode beche no edoso na enyama dwene ene mu adwene na enyama kwan ene mu akwan Awurade asemni na sade oso kron esene asase no sara na makwan ekron esene mo akwan na madwene enso esene mo adwene na sade osio ne esukotwea efiri soro gufam na esane ensane enkohobio jise afọ asase ansa manoba aduane na eso aba na ede aba ma ogufuo ne aduane ma odifuo no sara na masemo a efiri manum ebeye ere nsane ema me nkyɛn kwa jise ayede me pese ewie die ntia me soma no no hallelujah ti anopɛn nyame asɛm aba wo nkyɛn epese o sakra wadwen sɛ woni yesu a na abefa yesu sɛ woni mu yesu dadade a som no no kwarem sansa wonam kwan papa no so ti ene ye elder David Anyamesem Mensah onyame na soma no na wabɛyɛ n'adwuma wie ɛsɛ sɛ ɔkɔ back me ne wo so nyame asoma yɛn ɔma yɛnyɛ yɛadwuma ewie ade a ɛyɛ anigye ne awerɛkyekye ne sɛ wɔanwu sɛde bɔnyɛni ɛnka yɛn nyinaa yɛ ma ha aberanteɛ hwɛ dɔm a wanya asɔfoɔ ne asomafoɔ ne adiifoɔ a yɛaba ha ne nyinaa akyerɛ gyidi a ɔde ne ho maa te metena si ubia wa ha woni mu yesu no me pa akyɛw tu hofo heaven is real yesu ba o kan ho asɛm obi ba ofie be ka sɛ heaven bi eni hɔ ɛfam ha ne ɛbɛtena ɔbɛ mark dan ho a sini hu yesu se mo ma mo akoma ntutu mo gyi nyame di me so mo nyimi di mɛgya fie wɔtena bia bebre ɛnte saa ɛnkamakama kyerɛ mo ɛte saa nti me konma kosiesie ba bia ma mo me wie a me ba bio na ma be famo akọ me nkyɛn na ba bia me wo no mo nso mo aba ho umpe wei na wo pede en anɔpɛ nyame enka ho ne fa ho ma no sɔfo akosa bɛboa na wa apɛ sɛ ɔfɛ Awurade no ba bɛ fa no amiyo bawsem senya me anuonyam adɔfo no Awurade asɛm aba yɛn nkyɛn akwanya wɔ hɔ de ma anɔpɛ yi sɛ wo fa Jesus ɛnyɛ wɔ Awurade ne wo kra agye nkwa a ɛdɛ yɛ ɔdom brɛ de ma wo ɛdɛ yɛ nkwagye da de ma wo ɛbrɛ aso ama wo sɛ ɛsɛ sɛ wotena ase ma Awurade saa sɛ wiase ɛntena hɔ daa sɛdeɛ ɔsomafoɔ ne yɛ aka no baabi wɔ hɔ a bere bi bɛduru a yɛbɛkɔ nti anadwo yɛ ma anɔpɛ yɛ ma wɔ akwanya sɛ fa homa Jesus fa homa Jesus wo pese wo do homa Awurade obetime atu anamo aba obetime atu anamo se wo pese obeba ha so ma wonsa so ba biye wona ye beboa wo na wa fa Jesus ode na ye Awurade na okra agye nkra na obema wani da so e wa asase ni oman foforo a ebeba anopa yi eche ho asem no wan ne ode ne homa Awurade wan ne anopa yi opese ode ne homa Awurade betime atu anamo mbra obi wo hasa opese ode ne homa Awurade a tu anamomra ne ewu hu nyina ma bibi nkasa nkyerɛw se wiase entra ho daa na ne ehia esese wo ye pa wo abra bom ne se
wo do ho be ma Jesus anope ya awerɛ chichi nyina ye nyankopɔn a ye nua Anyamesem oje ni di ye eno no ye nida so ne awerɛ chichi anope na sɛ ye wo a ati asefo be nya awerɛ chichi ana awerɛ chichi kwan ne ye ba ko pɛ eno ne sɛ wo do ho be ma Jesus no afa na ye wawurade no okraje nkwa obi wo hasa onto na mamra ne ye mu a no mfa Jesus enye na wurade ne kraje nkwa na ye odom brema o ene ye nkwaje da o ma wonsa so ba bia wo no kra ye beboa wo so obi wo betimi ma wonsa so ba bia wo fere so beba ma wonsa so ba bia wo ya ye mo ne no mo mpaye na ene fa Jesus eye wawurade no kraje nkwa emra ye de ba wieye se ba se wo fere don yi mu a ochina nyame ya adom Yesu de chae na Pentecost asori ebe obadia to anamwa na ya de ebe na koho asafo no mpanifo beboa no afa Jesus aye wawurade ene okraje nkwa Awurade Israel amen am sure mama yen sori nyina e maso ebe ma yen sofo panyini anson abompaye e wo nyame asem a yati eda wase ene Awurade ni aje nkwa pa on kwansem a anopei nam wakwaso e dia dom ye ya okra bia oti asemi e hyewsa yegu asem ba emfifi enso aba ne mo obi wo ha atumi bi achichire na so si wo wasem tie ho a enam usori mu tumi so bie asone akoma bia se beje wasem na fo wasem ananti yeshira e kan for Jesus Christ amen mama ye nyina antnas Oma yenshira yesuma for kase pa Awurade onshira bebre fa ye dresu no ebeje ya fore ebesre na bosu no mode akokɔ anim ho ebi nkɔ ho ebi mra ha sei na ba konsi platform ema yen fa we bra anim ha sei ma yen na ebi nkɔ akiri ho no msane ebeya ntem ama yen yesre na adwontefo no aboa yen na yaje ya fore omoden ebi nkɔ akiri ho sani ebeya ntem ede my abrasimu yina yansorinya na mo sobra yede afore eba yina ana yegbo mu abosa afore yi osrodom ne twasiya ridi ehrusi osrodom ne twasiya risana nyonya jide busia mujatamo edi nkuni Kristo na shieni mojaku amaye osrodom ne twasiya wasrodom ne chasiya risana nyona jida busia mujatano edi kone Kristo na shieni mojaku anto amino amen ose amen ose oh amen ose Kristo na shieni mojaku anto amino amen also dominate Asia, Rishana, Vidabusia, Rujatano, Adi, Guni, Christonashi, Mojaku, Hallelujah, also dominate Asia, also dominate Asia, Rishana, Vidabusia, Rujatano, Adi, Guni, Christonashi, Mojaku, Anto Amino, Amino. Hallelujah,
Hallelujah, yeah, what need us, what's wrong, yeah, what need us, hallelujah, yeah, what need us, what's wrong, yeah, what need us, hallelujah, my dear Papa, process it, baby, I'm a man, yeah, what need us, da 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 da, my dear Papa, process it, baby, I'm a man, yeah, what need us, hey, yeah, para, my dear Papa, process it, baby, I'm a man, yeah, what need us, hallelujah, my dear Papa, process it, baby, I'm a man, yeah, what need us, hey, yeah, DJ from Mama, yeah, that's us, yeah, DJ from Mama, Aforeba wa body ashero ade ni onyam yan elder Anyamesem Mensah oya asoro pani nti ofeyi no ye frɛ all officers na omaka bom na mo ina ba nimu ha ayatunwom ashe erade de ni onyam all officers, elders, deacons and deaconesses. Yes, that's a moment anymore. We now won't be free. Baby, Motibia, I am Fenumbra. Oh, sorry to me, no. Every time says so, bunting. I would not be young. Every
nhyira mu nyinaa. Ye hwehwe sɛ ɔsom yi ɛden. Adwuma bi yɛ nyame adwuma no. Bonsam kyi. Ti adwuma yi yɛn na nyame nim sɛ yɛbɛyɛ na wabu yɛ bi di ahyɛ yɛn nsa. Sɛdeɛ yɛn elder Anyamesem Mensah akora mu akwawiɛ no yɛyi mpa yɛ ma sɛ nyame ma wo nkora nkwawiɛ. Mema wo nkora nkɔ ewiɛ. Yɛ kenkan no ne yere ne deɛ no ɔkaeɛ no meti asɛm bi. Sɛ baabi ɔwɔ ɛne baabi ani kunu wɔ. Wanya ɔhaw biara. Ɛwɔ me. Samoti ase. Ɛkyerɛ obi oni mu nyame ɔde ne ho asi ho. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛbɔ officer biara sɛn sɛ sei nyame mpɛmu. But hwɛ wo ho so yie. Ne kuta wo mu die. Akodie no ɔtae bi ɛbɛba no ne ayɛ sɛ ɔne hwɛeɛ a ohunu mu amane a ɔne Jesus no ɔbɛgye wo. Ama yɛgyina na sɛ rapture mɛtoyɛ na ɛyɛwu a yakofie na wɔn a adi kan kɔ no yɛ ne wɔn ani agye daakye heaven ne pɛsɛ me hu bɛba bɛhwɛ wo fie so bɛba bɛhwɛ me fie adɔfo no wɔ awurade mu mɔmɔ de nyinaa ma yɛ mu so na yɛntene yɛn nsa ɛwɔ yɛn mpanyimfoɔ yi ɛso emu baako na wɔawie n'adwuma yi eti n'adwuma no ɛsɛ sɛ nyame pagya mu mu bi a mowɔ di sutunum na nea na elder ɛyɛ no mutumi hyɛ na ama local na nkɔfɔ this city no ameka area mama yɛntere yɛn nsa wɔ adɔfo no mu so awurade yɛ nyankopɔn yɛda wase sɛ wafrɛ yɛn na wode yɛn agyinagyina bia sɛ wo ne yɛn bɛbɔ mu ayɛ w'adwuma yɛn nua David Anyamesem Mensah wawie ne deɛ ɔkɔ but w'adwuma nsaeɛ daa wode nipa na ɛyɛ mpanyinfo abegyina w'anim yi yɛdan wo abia ma obi enkura ne mudie mu ne ɔwɔ ɔtaye mu gyine firim ne ɔwɔ amane mu gyine firim akodie biara a ɛbɛsɔre atia obi biara no udin ti enye yie ano biara a ɛbɛkasa tia obi no wosi wabu ne fɔ we ne yɛn agya padeɛ ne yɛn tenene a efiri wo hyira mpanyinfo ema yɛn ne kura wɔn kwane so wɔ mu bɔ mo ho ban na ma nyinkyere emra ma wɔn woyɛ otumfo nyankopɔn ma wɔn asefo nyina enye yie na yɛn ka asɛmpa no a yɛn twetwe yɛn ho ɛwɔ Yesu din awurade nhyira mo ɔnhwɛ mo so ɔnka mo ho ɔnhyɛ mo den na dwuma papa a moyɛ a ɛnyɛ kwa no monto aso nyɛ wɔ Yesu din mu amen amen ma yɛn nhyira yɛn mpanyimfo yɛ nhyira mo hallelujah ofa yɛdrosue no yɛto nsa frɛ abusua no na ɔmo aba anim ha ɔmo nyomo aba na fɛn yɛn papa abɔ mpaeɛ ɛde ama ɛyɛ abusua no nti yɛbɛsrɛ abusua fɛ no ne nyinaa mekasa yi a yɛbɛsrɛ na mo nyinaa ba anim ha mo nyinaa ka mbom na mo mbra kama awurade nhyira mo patro mo nyinaa mo mbra na mo mfa mo nyom mbra mo wi a enyom na akyiri mo nyinaa bɛgyina ha bra osumafo ɛne mo ɛbɛbɔ mpae ko jide kupa to America every best you say I
Yejina asɔre ntitire ne anamu na ya mamu nyina hyɛden ɛna me so me gina manamu ne area no ɔpata area yɛn RCC dwumadie bi nti ati ɔno nso se ɛba yɛmfa ne hyɛden ɛma abusua pɔso ya wagye kwati fe yɛn apostle professor Peter Ohinichi ɛne yɛn ame mama Mary Nyameche man kɛsɛ sɛ ɔmo wɔ ha sɛ ɔmo so ka busua ho ɛnso mpo no ɛda David Ohene ɛda kyee wɔ ha ɛda wevu ne ahwɛ aha na kyɛ sɛ wabɛgyina ɔmo anan mu ɔmo nso se yɛmfa hyɛden kɛseɛ ɛne ɔmo nkyia ɛma mo ɛti nyame ɔnka mo ho yɛbɛbɔ mpa yɛ ama mo ewuo mmerantebere mu wuo sei no nyame ɔmpɛ nkwa kyirikyirikyirikyiri ma yɛ yɛsiri nyame a otumi de adom ne mboboro ho ma yɛ yɛho sɛ busua no mmɔdodoɔ no ara yɛ agyidifo mo a mowɔ mu a moyɛ Pentecost no mompɛgya mo sara me oh hallelujah amen mo fam sɛ mo wo a wonkɔ biribi a pɛgya nsa na mo wonkɔ asɔre bi a aka no korɛ wokɔ ne Catholic ukobi mana wa ha onko bibia di no kra ma nyame na ye mompae all right entini aye kan say ye brother wa bo heaven kwan ato abusua no ma mu nyina ti mo a mo aka na mo ni mo awurade mo mfa awurade Pentecost asɔre papa mo ba ya gye mo awa atu Ghana ha ewiase nyina babia Pentecost wo ho ti ye kanfo akyerɛ mo ye ka no kwasɛm ye ka nkwagyasɛm ti me wasɔre bi recommend ya menya ɛno hɔ na ye mu sɔfo minimu ade ye enti asɔre papa obi esuban nya na ɔno na ne suban nye ne nka meko bi pa asomasi nti yesi wo fa nwansana ho abufu a obiri ukuru esɔre ne yasɔre papa mo be hia no na bi ya meni hɔ ubia yebeyiw se gina elder na mu di na ade no bo ho moden se ne ma no wode won be hya woyam na okunafo nso ye ninani wodi okunafo ani a onyame be ko atia sade ya mu nyina mo te fefefe kama mo masa odo no enye kese ewuo ba ensese ye mu kyeche ewuo ba ensese ye ka ye hubo bompa ya mama se nyame mama nsa no adwuma enye yie na role na elder o play wabusua no mu no nyame mpegya obi a obeshow that our responsibility amani wuo na chi no ensese busua no etikofo esese mo komwanim sanse oyogidi ni a nyame hia na wafa no ko amen ti nyame enka mo ti ba bi adui no ye nyina besori agina ye na so sede ye taye no na mede akasemu na hye yen somafo ensafo ensa Daniel ensafo yeboa na ne aka watwas. Praise the Lord. Pempenso ye doing no begin nanso ye be observe a minute of silence in honor of our departed brother Inuya Radia friend. Ebusuano kakra mede so osmafo de so ne wi aya yesa minute of silence ne se ne kasa mo no ose yenua anyamesem wada hallelujah yampan so ewo Thessalonica o me di kan no tinan tichem dumiensa de ko se don otwo no osmafo ko kan sanse me nyina ne du bebi no se mo fa sanse me tichem were yenua a ne muda hei okontem wo nipa family enso otena so no we nsuro obonsa me nsuro wu mo suro nyame na osum no nokore mu nti ye kanfo saade no enso de ma wada enu nti bra kan tetetetete no bra wo pedin ato baby a obi wu a kokosie no ohwe ya wenye din a wonya no ye cemetery brofu no cemetery na kasa cemetery no wonya fi Greek kasem
a Greek kasa wonya cemetery film no ofren koy material no asene say boarding house and as a hotel ndi yenua Anyamesem kwaku wada ndi yefi ha yede no be ko ne hotel na da bi beba obesore ibe hu no enim ne enim momfa sanse ni ichiche mohwere amen oma yensi entiase na yekom sma baako Jerusalem Yahoo to crow, oh my no yeah, oh my what they were brebia mo. Inipa family yere nti wasida. Usida ebehia wo anim ne anim. Yada wase enano pay yehye wono nyam bebre. Sansa wase ade nyina mu ne yefa sida ma. Papo bonimu. Sansa wona wonim ne ye na wo ye ma wo nkrofo. Ewrade ye nyankopon yada wase. Yada wase ewo wakoa kwaku Nyamesem David hu. Sebra oba wiase nya wode ne ye se oba menna nya wode ne ye so nua menuanom na wode ne ye so okunu mayere nya wode ne ye se ejade mamma nya wode ne ye ko ahoro so na ne kase kora ne se wonam no so nya wode ne ye wo wasoro mu David nti bebre ababe hu ahenni enu mu David nti bebre enya nkwaje hu nimdi anope yada hu ase yada wase se wewu ato asennua nase wemu so obi oyo gidini ewrade wako ato asennua nase wudi nkoto ne no nyamanka anope bre busuo gina wonimi enna gina ha enuanom gina ha ebusuo ahuru nyina so gina ha ye bompa bi nyame de won hye wonsa wudin ba ko ne awrachichi nyina nyankopon a wochichi ya nwere wo ya honhie mu enyi bi so da chi bi no nwere rode fa wonsa to won koma so obi owu ya kana kwambia so no erade so no momaye ye bompa Yesu so dinimo se dua na dwi na so oyereta anasa maameda ana enuanom da na na dwi no na teko na fe adwendwen kwoti na hye won kraso ma wo hu ne wanya erade ya kasagu wasom na fa onsa to won koma so ye bompa Yesu so dinimo udina wa shikine yakopon nti sambre mu no mebusua emma ene na ne enuanom nyinara wongidi yakase wo mu ma woni da so yakase wo mu wo Yesu Kristo dim ne yare bompae yesre hu se mpambo de mebusua ne nyina na ya to renchem ne owu basa de erade ye bompae tu ne nyina gu ne yakase se erade ma wonsa so na mu wasom wi abra som wi nyina so no bambo ya pro bambo nyina so no ene onkrofo ntina ka onkrofo ho na erade dombo awon erade mo ni da so yakase mo ni onyame nhye ebusua no so na edwuma biara wakwa David ye no enso abanhye odi no nyam ye bompa no pei de ne aka nyina hye wonsa ye ni huntutu nyina hye wonsa esan so treni wo ye fenti ma de nyina anya fefefe hye odi no nyam wi ya no kwafo de treni ni ya jiwudi se wo ye ma ne chense ne ye bisa na asene no nyam enka odin odopa Jesus nim ye bompa amen. Nyame nhyira mo na onhwe mo so. Amen. Onfa na taban kese na nkata mo so. Amen. Onkora mo na onso mo mu. Amen. Na mo nkuta gidie no mo nkosi ase. Wo Yesu din mu. Akwantufu o mu nyina breso no mo kwa. Nyame ode mo ba adwojo no.
ɔmfa mo nkɔ efie asodwe mu wɔ Yesu din mu na ehyira mo. Amen. Amen. Ti mo mu bɛyɛ mmienu bɛba abɛgyina ha na mo abɛyɛ vote of thanks na afei mo akyerɛ yɛn ekosie ba atam a yɛbɛtena mo wɔ ahɔhoɔ bi a baabi a mo bɛkɔ mo ayɛ saa deɛ mmere. Praise the Lord. Hallelujah. And I pray, say, we should have now at the Asade Dika, Tridi Aponia Copoa, or the your offer, senior, any above chair, Nabresi one answer Fanako. Now, I share man to be beer, I have a fair come, as in the end when you the air can say, Yedanasi. I said that I should be a comma, a job training. Suma for Apostle Victor, Samoa, Yakase Yame Unshirano. Afi Apostle Sa, a water for any utafo swami. And the Apostle Sa, Pini Baby or Omina Bekaya Mono, the can say Yame Unshiramopa. Afi a software Mose Madaje, na Yeniani offers in Timapa, na Mabashe and Gonyama Tisano. Yeah, can I say, Yamisram? Yeah, Kaka will be able to say, see, Pija Yamua, that the Emuno ever call from a shop. Upon a wako crano. Na Yambanso Swa, Yababatana, Babia, Yaya Wufusumia, na Yanum Neti Sikasa. I feel see a sorry, I don't for no. I saw money in a Beko Pentecost, I saw them ho. A honor. Munshia ewo na afi asofo ene penefo a eba ye no so no yebehia wo ohene no ahemfi asaso ho eho na asofo ne apostles eba ye no so eno mo behia ho afi Mr. Baswa efi ho so no adofo no nyina asofo no okay asofo ese beko ene obi bedi o manim na ye de wo nyina ahemfo no so Ebeko Mr. Baswa fie ho ho na ebe somo sa ho de ya kana se nyame nse obi bia anope wase na daje na obeboa ama yakrakra ye wo fase ye ba ene enu achi de ya kana se nyame nse mu nyina amen. We are a dog pepe, not in Asia or her. Yanum Netisicasa, the woman in so. Yami Aduma, I said, now, say, I saw it so about Baswa Church of Pentecost. And what would you pay? It's not non cron anopa. Praise the Lord. Hallelujah. The sermon awesome. So, no, Kwaku, the classmate for ya a free Konomu Dumase, a buy. Na omba besi achiri so omse yama abusua nyina ante se ye yiwa mo kire na tanwe yi mo kire mo nyina wanim ho enti achiri na omba be fam omse yama badwa nyina ante se omde omo fla omde ja ometi ne kwan so aba oma ye nhira wo nyina ami nhira wo da mase yesre se ukoi wonim se wo mabie wu a esipuno no ewa ha omode ya na fa onsa abra odiomfo nyina wa wo kwa wo ma no MP nene nkasa amen ya ye kwa ye mayina no e momodin ase so abode no epuno no ewo heya nti bomodin na bonsa sani ebeya e free ha na ye kwa Anyamesem Mensah samai enkoshia obabi enkodan oka na obi no to me for say ya me kwayi ya me monsa obi okwayi ya monsa na ya na nipa na wafiri mu no samai ta di nachi iti odi nachi ni se obaje ni san abode ti bo mo na so be bonsa wa ase
And yes, there be a one baby now, Kushia. The Anyamesem Mensah Virgin body. A radical so box answer where you share radical Bunyam. Or someone of course, Pastor Bennett AEC, Ashanti Regional Children's Ministry Pastor. Obekayensa. Oma insurance Casepa, also for Radinshral. Bra, a sorrow no, Edibishim, na Yabicha, Nani Akawi, na ya no me no, and Timonshan and so. Say, no me no breno. Don't call me a sorry no, make I sorry. Tia sorry money in a Church of Pentecost, Canton District by 2, na Yeshia, Abohase, Nani as a say, Biano, Yatuaso, na Yaye, Kama, Ediashe, Eradide, and Yam, Ochna, a year Thanksgiving service, no, now says someone, no, Sanya, Edakaya, no, Yayano BK at a Memorial Temple. The stressor was no glorious assembly. We na Baba Kaya Ho, na Yanioma boom, aye, na Sessomono. Or Sumuno, Enya, Yawa local assembly more, yea, no Mobaha, Yabayan Sapepe, there was a kind of show, and Monshan and so, and my aim. Amen. Of I address you, no, a judge medium with my, you don't see me. Sony and Sanaka, Yamishrao pa. A female Pamchoma, yan Sorebra, ya Bompayana, Yakokura Abbey. Kaiwa, Sofuma, yano, Shanonson. A year no, a better donko. Na Asafo Manoa, or your Pentecost, who are more canting chrono, and a soft watcher say. No me, no, Namwa, Boaha, Namwa Baye, Moati. Ever my and software a Samoa or a homijim at the Bompire. We are my ama yan Sofuchia or so on home Jim Abishraso. Yadu din the chassis. What you want in my to turn on in another fair. Adam said, or tell you who are unausieti. Why in fair, a cousy? Yakui, fair was to dream. Your bumpire said, or no home, the Kaya home. Now what tomb, bedroom, yea. Near Sabe Bia, that's one no yam. Yet was a sweat ye, yes, you didn't. Amen. I say, you're no good to me, I say. Accra was sitting in your mono. Count Yamia, Yamio, Yamon, Concron. I'm sure if you near Fibas more Sebima. Freeway could say, yes, that's not a baby. On fast with Jingo. Wanga ebe fa emuno emra mayen ya elder semrantie ni bi wo ho a momra emuno ho mayen pem wedi kai kodru atwen yes Yamani to echa eti yeri to kai awosu for Aquasia Moati. When any penny for a buyer, almost almost 500 pennies. Victor in the bush, almost over 500.
me principle. Send me come for you,